Eda CBM yesa mo akwa abade oba Adom TV eso ne ya mo akwa abade oba radio fosu yeda mo ase papa pa wo mre no wadaje ne tichiu ne wo afei na wabie wa fidie no dwumade se bedwam no Adom TV na ade yempon egina so saa wo a wo hwe ne de wo hu se yempon na mmom se ye ba se bedwam de 5:30 ne abam from mem ebra nwom no yede bejeje wo a na afei apostle Dr. Nita Ekotegwu aba na odi nkranhyensam abreye to wie nkranhyensam no a yede kase ne to aso ti kase ne ne awie ya yakọ asabe gina ha yede de bonkrata no ene online de no eto aso de ammo mesro onyi free ha ne tie bi se be ya wu pia at least unnim ne ekoso ewo mamu ekobase ye ka ho asema nso atimi akire wadwene ewo ho yemo akọ aba papa yede ase ene ombre ma me na mu nyina nso ase na me na team no nso ase adwuma ne de no mo ye ne dika mo nyame hira obi a baako adwuma ne se de tie no wo ho ano agye wa ho me kakra tesa no ahomeje na ebebo no chese yare no but so ye adwuma wo ho a so agye wa ho me na body na e fresh na waba nti hye no so ma mesre wo so ya no pe wa no musuo eso no musuo ya no musuo mo ensuo ene bohu mpanimfo no bi hu utini age ni ade ase ese ni secret yensuo ahofe bebre na yensuo no munsuo so body na ntwontwom ti bia no ay fresh no munsuo na mo kidneys na ho ban enyi toxins bia free ni padua ni mu onum na ojonso wo ye ne saa wo se de bia body na no ho odin nti se wo ye obi a wo munsuo no munsuo ensuo yensuo kubensuo ye different drinks ye different so come the one munsuo and don't wait to cry for to come be the ones no munsuo mesre wani di ma so be ne sa mo to me so be ntimi ye so obi anso be ye ko giant tofidie be ma katechi tofidie nko a tofidie ne sei kura ne didi tofi tie ni di tofi be wadi di awie na payment bi afo anu ma fine eno de ye na no kura odidi wie kura ya kai na rinse wanum fanso wash wanum asa na wa payment bi atu uye yesa ne man keten ya bia wo den yenya ne sa nyame hira mo pa radio for 4 yenchia mo na ye mamo achen mamo akwa aba nti ye hyase de ne me nko a na ne nyina no so wonim dada ne team no team bedwam ene insura 104.7 morning show wormo ewo asante ewo Adom kumase bia na ehwo hye no o ye kɔ ne akwa akodi nkomo ntimre no so a ebehu kwasi ni oman so ewo ho na fe de ekoso ho no ye de hu nkomo enu ti na ene me nko am gina ha no sa na adwuma ne te onze ne ya me ba ye ya omunyina so akwa agya me sa na te ti omo kumase nti se wo kumase ne mpotamu no a utimi hia wo no so ho uni ho nso a hye Adom TV fi se wazo yi yenhwe se de bonkrata no ka Ghanaian Times de bonkrata yi anopai emfonyi e wo ha ye Dr. Yao Edusi Poku ya wono ye programs manager de ma tropical diseases wo Ghana Health Service ni mfonyi na de ni mo hai na uko page 11 ho a Ghanaian Times amane ne say Ghana and I say Ghana Health Service records 20,599 TB cases in 2024 yehoa 2024 nko cases TB ensanwa yese nyansamanwa ensanwa ti so bi o TB ewa abusie no mu na obowo a obetime de aye obi a wo ho na de ema no ye ni ka wo ho ne se TB no yetime boye ho ban efiri ho enti ene de yese wo bowo baako mienu a wa men nante nko pharmacy ho so okoto wadu o de ani diem ko hospital ho na yen checking hunu at ewa kora wo bo wati ase enti sa ye nonno antibiotics ni bebre sa no a se ko wie kire se ye TB a afi ye ma o TB aduro na no so ye antibiotics na ne eko ntubo ze na enko obi abbo wa be 4 years ni aye no ma enti yesre ni die mu a aduro wo ho enti mentwen ma tuberculosis nko ampo tuberculosis of the spine ti me eba wo spine mo ti mo miambo ye ho ban wo bo wa bi ba ko mienu na wo hwese de wane tie wo ho ye hye ne enema bi a Mr. Oko hospital tuberculosis eduro no kra ye nyisika wo ho
wonom ebi wa ha yesi for 3 months ebi won so 6 months. It depends on said the wo de na tie na aduro wo ho ade na wo betena ho ama wo de asasa abusua ni nyina yesre mani diem omienti na 2024 nko a enipa 20,599 ena nya nsanwa eye tuberculosis de anu ode ti afi de mumie nyina ye try 2025 woni obi wo community ni mu abusua ni mu ewa no wabo atoaso ache wanum wadru asel eda so ho a wo de wa pagya no boko akrokro kwan so fa no ko hospital bi e ben no ye nko ye lab ye check enhwe ewa kro no a oboye ye ne saa nyarewa we nsan yare ahudo bi se no ebetumi aba fom tie ho asem Ghanaian Times the bokrata no so ede aba Ghana ye mampani John Dramani Mahama ene de ato Ghana Armed Forces Council no anim se ne ehia pa so betumi aye ene discipline integrity ewo military adwuma ne mu se ye hye ye ho so na ene die ne buo so betumi de aye adwuma no de ato council no anim se wo mo enhwe enye ne sa page 12 a eno so ewo ho na minority so ena ebo age so bo se ase adwuma na so ya atra so as wo kọ babie ni kwa so wo kọ enti ko page 4 the bokrata Ghanaian Times and so edia wode aba eno no na aban lawyer Penny Owura Adom ne kanyeni ene wo chechemu die nti akane NSB Director General enei e wo se ede no kokogina court mu ene se wa fasika bi be 40 million Ghana cedi kwabnane na ya sempa wo Ghana ho tese wo hwe nipa ba ko yese 27 houses are de hi no bedem nipa ba ko nam de ya na amuhia mwanwon na wi ade a o manya japade a wonim se ba bia ugina de be investigation da wo kwa like den so aban bi be ba aban bi be ko na nipa ba ko nko 27 houses me kwa nam ka se land ba edan wonko a papa edubo a he ebe ti omo ye nhwehwemu ana odin ha adwen so the picture na eda ho no dia be ma kama monyamfo wi ade wi ne bumbubu o man si fom kura be wi eche na se nipa bi ba wi asase ye de be hwepo ase ya mobra so ye sori ahomachi de bia ye adwuma o be bra ye hand to mouth obi di ne nyafu wonya careful wonya kura na tome wama na yi self contain bi adam kaka sa bi wo mama ayi osmon mu bia wonya na monko a na ni pati akira kasa kwan ya kasa o mani sika mu asafo no anso na beba wo ma no den hwesika nko a wonko a nipa ba akofo 40 million sika na say papers mu hwe ye ni esre nso mu investigation ni si na ha dream because we are we I say wo ba wo ma no kura na be affect wo ba ku bi nso na oba bi ta ho na nim se ne yire o se hwan o ji no oji bi fa hango a ti Ghanaian Time the bokrata no daily graphic the bokrata no so enie eno so be pie mu wa ha bi hwe aha de se na yire kasa me kan go bi hwe din no a o wi no wasa de na busua ya ta ho anim guase we ye kasa Daily Graphic Democrat and say alleged 39.46 million Ghana cedi diversion. Boahene wife arrested. Deal was on state cyber defense software. Cyber software. And a mumu didi ho. Na wa papa. Cyber. Ono ohwe security ye na ga se na entwa no ho meche. Hesika nko ha. 39.46 million cedis o ya che ona na yire ha dwen nti aban lawyer Penny na wogu so kasei yakọ page 13 daily graphic no ya se beti special court on be fight galamsey ye beti galamsey kun ye serious pa chese me dwe mu ametiase ye be kasa sa mi wa ye nim ni pay
ti mo se nsuo ye mamo nsuo ya madane no ayi tea a de hia ne ayi sugar ne milk ye mamo ama ne matan bekwa wo ye so akora woni mu hwe beba wiase na nini ho na ne nsa di forme na ne na di forme na yare hu kwa ubehu obi na foi kakra enuro na ye de ye galamsey no aba ye nsuo yi mu ane ye nom tigana waterfo be sone so de adura sone ade ese bia ye fa ketwa bi no ombe fa be times 10 tu be nom no na be hawa pomuden ti empanimfo amo ye galamsey ya wo hwem ya onim se ni power so mase wo ye bia wo sa atwa no abegina press conference ya se kasa jejeje enti ye hey ehowa oh daily graphic the bokrata no ti ase ye beti special court ase ye chichi wo mo so a ye de wo mo tum a ye nyusu wo mo no do kro mo tete gatem to say ye mo hard labor dwuma no mo nye ye ba mu nya mo ye ya ekro mu nyina nse ye be fine gatem nyina be bie na nsuo ye nya ba bi kɔ ye mo nye ye dwumaden ba wie kire na saa we so mo sika no mo ho na wo ba wie na o hye ba bi che comfortable the only difference is I say on timi nye free nkokoma but wo ba kɔ esifu nyenya ejina ne so this omo mu ni bie no mu de emra ne o mbedi pepepe munya galamsey no ati munya yi na yenko edu ye bre so de ye se bibie na ye nananom tetefuei so omo se no aka ba bedu amene wo so bepe bie di anya no aye ne kwampa so wo de chamfa be sinsuo ni mu na mu tu nsuo ni mu hey me di akira wan hwe me fa ne personal ha adwen pay 13 so also free sanitary pad intervention and government pledges to support to source from local producers. Enti won say ma ya mo asen no aban no aye ne say o de be ma free na aban no aye ne say obeje mo afri ye yankasa won eye bie no eho oboa won mu na yetumi de ama bo ne bo de ene ayi pad no nko a 20 plus 20 cedis plus it depends ti so o mayu amiensa wo mu nyina adu ho a na ma me nso ka ho a calculate hwe every month o and obi de ne badodo pa bi obehia tu ti so double the price nti sa ban so ofa ye dase atadwe pate time Ghana crash Madagascar 3-0 na dia na asia na no ya no mo ba ye child fuei so mu di no ko spell cross ade ba ko kan ho ti child 1 ana CHAD say 4 na ye 5 nti child 1 ya spell wo mu di no sa ade ba ko ato won so na nran so ye wo ho a na no so Madagascar de di no dos ti e cho mo 3 and ye na mad the shorten no director Thomas o say shorten no ye na mad my dear won say the mo she obi ani age am ye no tro kan asa na ehun ha dwen Ghana ye no an ye digigi ani ne na man kabom no ba ti mo nyire mo ho we ye kan mo ka so mo ye say ya aban ni trimbe ne de won say mo kan ya no oye mam sa na tie e nyina ye titi fie say o ye ade na so ani a say ya ye bo abaso ti mo nkoso ano mo mo ne ye directors ne technical teams mo nkoso am hye ne ma ne ye mamu mane nye we ya pe na mo me nkunko ye ni na Ghana ye so ye nu ho wa agudie mu titi ne sports mama ya agudie ne nye football no nko a ye nhwe other sporting activities no so na entime mu a emre na so ho enti no daily graphic asa ma jebre me so ko paper stands no na koken kind the punch and as a punch and so edie mampani so be transform economic transformation ebeba northern region and also eho asem punch the bokrata no so ede aba ena Ahmed Swale busia se one more pe justice ama journalism not omodeshie no onde foko but sense central juma atentene be ye adwuma no wo ko ama enti wo ba the catalyst no so the bokrata so de aba ora bite raw to hwe ni mo ha
penifue mfoni so ededa ha na fe mampani so ahye boss akwan bi te se ho aplawo nkwanta oti da mango contractor no so abaso awono so ba beye na adwuma ho asem the overseer the bokrata ni vice president professor Nana Jane Opoku Agyeman ono ye first female or ye chair ama CAF and as Ghana Armed Forces and also ho asem eninti the catalyst the bokrata Boahene arrested for diverting $7 million into private accounts ora anyeni and so edie eno no nti the bokrata no radio force for yamamo achibiem sada mwase samode afidie no ato hanti Pate Kudus score as Ghana beats Madagascar to take strong lead in group 1 nti eno so ho asemene nsem afufuro bi so ewo adomonline.com na nidie mu sa wo ba ho a na afi wajebre akenkan me mfansi ha ne na se omre eno wadaje de kan ye bia no ye nyina ye ni didi ho nkomo ne nhwe asoman ekwan ye befa so ye betumi aboa awo sa kwan no so medidi afia amankwa tamaklomeda se ye kwe agudie mu nsem erikasi edu buodi ba na afi waba be chirechire mu se de goals no so etumi ye na afen so ye wia health tips no so ebeba so wiki mu aminowia wonu menopause so nsebo ya bibia ho be 1 month wo nsebo na ma last month the other month na ba ya so a ase baba kumienu ay bibi nwonwuna me so ye ntie sankomo we ebeboa mambo atman so ye krado no so de ahosepe ebebre ye na fe yakokumase na yakwakofa enkomo ahodo no so edi aba yakacho se ye wokumase adum enne ya ejanu eto ho no ekwa kodidi ho nkomo ne ejahehye minim se baba ye normal ase ye sha afi na mu a na we shi na we too much tell see edisa enkomo no sika enkrofo we cash sha ne di 1000 no age 1000 2k no age no okọ simple yo hi answer obe dial *281# option there kra option 4 eduma ye nyina ye nim so ye numbers na mpeke enti mesuro twa bi ebia enne ode wati ase enti mente director Sarah nkapapa but ya kewi enti mun twantum sa ubekọ beba na abana mo amudi a ye fra mo anmo ayi mani sa amonye steady wati udi ade na ye fra wafa at least neka bibi wo ye din ana ye da edes na ye omompeke ade no wo du omuti na omoba omuti menka na watwa no nko ade obi age sika no a odi ye for a purpose ebi mo di to school fees ebi mo de year rent ani ade bebre mesro twa we wada gadri bi anim na nya long process bia twagum 5 cd 10 cd nti wo numbers ne dos wo system ni mo no once no achew kwa sa na etwa no ba ye so utwa 50 a atagu a wo betwa 50 sa e be che titimu 10 ene yo day ti mesro fa ho shem ye kwaba ene ye 3 draws 1000 na 3000 1000 obi abedi di patch like that ye kwaba agudie mo nsem America si edubodi etwaso